If you baby a GGC Campuano, Nanano dear Kukuru here, and pray gas on the Edmading. I feel my hand crowd. Jumadie no abepie mu wo afijase eye sechere east man sinimo wo mu kropon afijase enene ya bepie etene nananom eniamma ne hihye ya wode egu akwan mu a wode di afahye eye odura no animu enene yeguso aye hwe ye ne guso aye hwe amabro ni nyina ani agye Mabruna ni ajepa afanya wosibia oh ya yanyu na ya de hwajim efititi ejumadi amen amen abra amen amen swati ase amen Yanyina ya de awajim efititi jumedie yani aje na fidase ana ya de ye ne manyina abegu ya wohwe edomo edi machi ani aniji a eba na eye nanonomo ewo afidase sechere east mansini ne mu ana de sa jumedie nyina gu akwan mu a wone wo mabru mrantia ne mabawa ya nananom bi wo mo ho agimu bi ya efititi crew ya se de ho agim eye odura afahye ana nananom ehon popoye ni o jumade ne pompon so nyanure na hyase ni ye kukuro poni ni abesoa ye jumade wo mo aso ya sene ya de bramo eye Park Prestige Ventures wo mo abusia kruwa Junction Kumase ana afenso Ice Cafe and Grill Kumasi Culture Center ye tete ye mpom ye wi a ye kokekan ya no ye kope bibi adi na ye de ahye ahode a ye behre ne nanum ekena sanso ana ya boafo a edimu akotene pa ane Ghana Union Assurance Company say ye car insurance eye property insurance wo ni pedua life insurance sokoda wo mu omo be show bibia adadin ti aboafo aso ya sna iri dwumadie efi afitase abramo ne nyina eye afahye soronko anananom eba abedi monka ye ho ena ye ne mabru ne nyina ye de ye ho gim ena ye besemu ye damu ase
Efi baby GGC Campuano, Nanano dia kukuru hiasie, Emprega Swan Edmaden. Afia my hand radio. And then feature Sinedi and Atre Nina ye Odra Festival and now Odra Afasha. Yena nanom Ediagu Aquemo. Odra Afashano Jumedie Bia. Yena nanom Efijasi Fopa. And now Womo Echa. Nasani anatete hono wocho Odra Nene and Sonsoye Abem. And then Sonsoye Abemu. Na ni nyina ne se first no nia na ye de gina etwa odura no ennei ade ache ama niema asesa ama sese ya no nananom asesa niema mutine ya wafija asese odura afahye no ana ye bedi ho adanse na ya befa ade abre efitete ahafo nyina na mahwe ye dwumadie ne ye wodwumadie awodo bebre wo mu a eya ye di ade asua ade ewo mu nene ne aye hu aye health work eye empomotene tene dwumadie na ye nananom ade agu akwan mu a ye wei na ye di fiti dwumadie ni nyina ase awo kesania emrantie emabawa emrewa ne kwakura ye nananom wo mu nyina nananom ahemade wo mu agye mu a ye health work ye nyina hye t-shirt enti ye hu akwada ye hu opani enu nti na hu ni sei ne nyina ye odura afahye na hyase enie ye kokrompo nie na ye besoa enie dwumadie ne se ne besia kɔ no se wan fa wani ani akira na wa hawo Efi baby GGC Campuano, Nanano dia kukuru hiasie, Emprega Swan Edmaden. Afia my hand radio. Jumadie enema bebre na ebekom yade mpom tene ejumadi e na ahyase a ye health work enya no nko a ye beye adidie competition and also if you are ye maame no be no atete nuane na afenso ya onioni mu obedi mu kunim emrewa ne kwakwa ne nyina bebobo ye bebo netball ye bebo football ye bebo ball biabi e wo sa jumadie yi odo se wa na membe nuaba menye ni fatso akra efijasi kroma aho wo mu a etiti baabi a mote yanka nyina ye to nsafra mu mommra na momeso ye mu na momeso yasene na jumadie no enya kra behwe se wo fie efijasi ne mpotem anko ade a wo ka ho bi eno nti won so bra na beka ho na nananom ye mmom na ye mpagya ye wo butaye bebre ena si ye ni so a ye gina afahye so na ye di apemu sika kakra foto na ye di agina na ye ama kroi aye kra be Otosimienu ya onone afijase hene ala kwadu ya dom ya odikan ya oye afijase hema Ghana fwa wo afijase Ghana babia eni abuchire ene edin kai boy ebre afijase nine se yami adumu a eye October Bosome no ye yesi ho ya Odra Festival na Odra Festival no eno na le de homecoming deba enso aka ho eno tese so obusu ni wa kwantie mu a ko to ne nkra se omlafi na ye medre ye fu janse ho na ye foto entui so wo sha wo ko afijase government hospital Ghana fo a wo akwantie mu in Titri Pani US for Onina can one more. We see accident and emergency unit. Ever honor we the Omama, the Oman, let me and a yen. It's a free, I agree, said. With no festival, anyone come in there, Dano. Yeah, back near the community center, Cassia, I was sent to Jassy, and I'm not at Jassy Pro.
me santi nyame adom a yɛnyina yɛto nsafo bibia bonkulu mefa atanya na afo nyina sɛ yɛmra na yɛfi ahoɔden ɛne sika nyansa enimdeɛ ɛbɔ ne bɛnti kyerɛ figyase na figyase ɛnyɛ yi Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwe ase emprenka so na adwumaden afia ma hankra dio Pomo ewo efigyase montene so no ye de adwumadie no asan aba bewie wo ahemboboa no krowura na adua me otosumi no wone ne manfo ebe kasa ye nkotie damu nyina ase sama sa health for na nye adefo frokra odura no ye twa no every year afi bia ye twa na difference aba mu sese ye nuan mo wa ma no ne amaba some see hospital awa sha se won si na on the by say nana ye fi abanone ye be si hospital amamu na mo amuti kroma so e dey na so mo ye ada me ni pedifo trans ye ye kan ya dwi na bomu se de yeso o se ye bibi yeso e de ma afigyase bo e wa abuchire no susu eho se yenso e wa afigyase susu yeso ye boy e homode Etebesi community center no so hu se yeso so ye ade ni bi na ye nuan mo wa abuchire no obi o hot mo about 20 years kradi on si afigyase krada obi se afigyase ye krokitwa se de oja hokoye no but afigyase ayekese emu abai aye hia ne ma bebre amuso ni nsabe so bibia so ho no but aye na mo jai say ye wa afigyase no ye mo ye homode ni ye yeso emode bobo nyina no ye guso ye enti ade we ama enkabo mu aba ye ni onwo wa brochire no entam say ye nyina beti ba hia afigyase ni bia wo obo organ ha kura no o ye afigyase ni Eso onsi afigyase da. Usha usha afigyase na afigyase ya wahifa. Ose wo ade kumawu. Oni ma afigyase. Enti pese ye we. Yani ma obia hu se afigyase fo. Yeso ye wo ho. Ye wo ade wo ho a ose ye tibi apagya. Eno ni aniti ene pese ye yesa ade we. So obia woni ma afigyase. Oba na obehwe. Oba so a obehu bibia ose wo bo bia Odibabua abakuru akoso enti we na hyase
afei na kɛseɛ no paa nti obi ɔba biara bi obiara ase wɔn nanan kasa yɛ mu no ɔde to ne manfoɔ anim ɛma wɔn mu nyinaa te aseɛ sɛ ne nuanom ɛne ne mma na de hyɛ wɔ amanɔne titire ɛyɛ dwumadie soronko a ɔmo si emergency unit ɛde ama afigyaase health service no ama sɛ bɛboa atete yareɛ abasahare ɛsoɔ na so nana sɛ wɔn mu ɛwɔ amanɔne ɛyɛ na yɛne a yɛte fie nso deɛ na yɛn nso yɛyɛ ɔmo nso so ɛsɛ wɔn si community center ɛde aboa ɔman no eti mpuntudwuma a yɛbɔ ho dawuro na yɛde afa hyɛ ɛyɛ odwira yi ahwehwɛ apre ama afigyaase man no ɛno ɛna yɛde ahyɛ aseɛ no aburokyerɛfoɔ yɛda mo ase mayɛ adeɛ sɛ makae mu nkyi na modidi sabi na mogyabi na mode abafie sɛ efiefoɔ nso yɛmfa saa kwanya no so na yɛmpɔmuden nsɛm enyina ne nan so esan sɛ nipa woma na pɔmuden a na wama na deɛ nyina yɛda mo ase Efi baby ajiji si kampuano nananom de kukuru hwe aseɛ empreka so ne adwumaden afia ma hankradio yane asante afidase hene nana adu ameya wotoso mienu ne chiamen amane kwan so ɔyɛ ne yere nana ata owusu atwetwe nkomo yenkotie ne a ɔka ye ne titire ɛfa afidua yegyina sie ho bia yegyina sisi ɛyɛ afi edua ase aye afigyaase egyina ye yenti a ye de afigyaase ɛto ɛyɛ ɛna yegyina hɔ yi afidua yɛ ase yɛ nana afi a ɔbɛkyekyere kuro yi a ɔde nananom firi ahensan ɛbaaye no ɛna dua na odua no ɛna yegyina ase no nana yi ba no ɔkɔ mmea bebree ansa na ɔbɛduru ha deɛ mpanin mɛka mɛte ase no sɛ ɔbɛduru ha no ɛna ɔyɛ sa ha ɛyɛ deɛ ha na nananom ntena ɔde si hɔ no nananom sɛ kwansi ɛna dua yi epagya animu ɛbɛyɛ kɛseɛ ɛma nananom tena ase a na ɔmudi dwa ɛwɔ ase ɔmbɛto dame ɛne wɔwarewa ha ne mmaa no nso di dwa wɔ ase eti na obi aba a obodi nsɛ mekɔ afi edua n'ase akwa di dwa na nana afi obi aba ɔsɛ mekɔ afi edua n'ase akwa di dwa ɛna ma yɛde nya asa dua we yɛde tu kuro na yɛfrɛ no afi no afigyaase ɛyɛ kuro a ɛtitititi kuro pa nananom adaroma yɛbɛso yɛ ha yakɔ akon bebree asante kon bebree wɔ hɔ a nananom afigyaase ɛyɛ nana baabu ɛne nana yɛ amane ɛyɛ ɛkɔ a mo yɛ akofo a mo kɔ akon bebree di asante anim kɔ akon bebree ɛne yɛde ba bɛso yɛ ha yɛbisa nana bibi kakra ɛfa odwira ɛho so odwira kra na se ɛne sɛn sei ɛna nana ɛka kyerɛ yɛ asante mamu ha sei ekuro miɛnsa ɛde twabira afigyaase ɛna kokofu ɛna asante hene yɛmiɛnsa nkwa ne twabira nti nsɛm awu no yɛmfa ntodwa na yɛyɛ no participatory adeɛ sɛ ebra yɛkɔ ko baeɛ no deɛ abosom bi baeɛ nkurɔfoɔ bi buaeɛ nti wɔn nso yɛ celebrate wɔn deɛ nyinaa atoa mu ɛtama yɛ deɛ na yɛ 1 month nka yɛ 1 day asɛm badeɛ deɛ no abosom a yɛde wɔn baeɛ ne adeɛ nyinaa no yɛ celebrate wɔn nyinaa ɛto during this period no abosom no deɛ ne di kan yɛ mfodwo ɔne yɛkɔ hwɛsa no ɔdi anim a yɛde baeɛ sɛ nka ɛhɔ deɛ ka yɛ nyinaa yɛbɛwu ɛsɛ kɔhwɛ mu ɛhɔ ɛne yɛde ko no kɔdu hɔ ɛkɔdu yɛ na ɔmo ɛta yɛn ne ɛba no ɔno kyerɛ yɛn kwan sɛ momfa ha nti ɛba ne ɛfa abosom no nyinaa na ɛde nka ho ɛde baeɛ nti ɛno no bosom ba kyɛ sɛ yɛhyɛ afasɛ no ase a ɔno na yɛkɔ so no first ɛkɔma no aduane ɛdi na apart from that no so no yɛwɔ nsuo wɔ ha ɛyɛ efiefi soso yɛfi ahensan baeɛ no ɔno ɔdi yɛn anim a yɛbaeɛ bɛyɛ biribiara nti efiefi soso yɛkae no ne saa abosom bɛnsɛn ɛna yɛka wɔn ɛna ofie biara soso no nkonnwa dam nti edu sɛ kurotihini a ɔno nso akɔkɔma ne kurotihini akonnwa edu gyasehini nso a na ɔkɔma no deɛ nti nkonnwa nkɔ wɔ fie biara no ɛma obiara so aduane ne ma yɛn deɛ no ayɛ tententen saa
na dano a yɛtwa adeɛ no de odwira no deɛ 1 day pɛ anadwo no yɛtwa odwira no wia na asa from the onset last year ɛna ɔmo wɔ amonɔne no ka sɛ ɔmo bɛsi hospital ama yɛn na hospital ɔmo si no busa sɛ na yɛbɛsi hospital na ama mo na mo afigya asefo a mote hɔ ɛdɛn ɛna mo so mo ho yɛ ɛna me nipa nifo transe ɛne ɛsɛ kadisi a odwira no yɛma wɔn mmra ne nyinaa nka bom ne yɛhu sɛ yɛn figya asefo no so yɛwɔ bibi ɛyɛ enti yɛn deɛ bɛsi at the community center a yɛsɛ yɛyɛ preparations for everything na akɔkɔ no ba ɔma bɛhu nneɛma ɛwɔ afigya ase sɛ yɛsi secondary technical yɛsi yɛn kasa sika ɛde kɔsi ya ankosi sɛ government abɛgye so obiara nim sɛ deɛ ɛyɛ secondary school no ɛbaeɛ but yɛ ahemfo ɛyɛ ne yɛyɛ aba ɛna DVL for ICT yɛsi building ne si hɔ but na nneɛma de bɛgu mu no yɛnya obi ama no sponsor ɛne adeɛ nti wɔn mu no yɛpɛ sɛ light ma ɔmo a obi aburukyire no ehu sɛ yɛn afigyasefoɔ yɛyɛ bi na mmom yɛhia ɛmoa obi to push us nti ɔmo so sɛ mo nneɛma wɔ ɛhɔ no ɛkwan bi a ɔmo nim sɛ ɔmo betumi afa so apushi no na mo ba asese na ɔmo ehu obi wɔ aburukyire hɔ about 20-30 years ni ɔmo afigyase da ɛso kɔ a na ɔka afigyase asɛm ɔdumi sɛ afigyase yɛ small town sɛ do gya ɔkɔ yɛ no but afigyase yɛ nti saa afigyase ayɛ kɛseɛ ayɛ hia nneɛma bebree de hia obiara support ɛnti na ma de sia ne ayi bie mu kɛseɛ sɛ yɛyɛ kɛseɛ ama obiara hu na ka yɛ one day adwuma ka odwira dwumadi a ɛda yɛne mu no ɔkasa fa ho deɛ nti a afi odwira fashion no ɛda soronko ɛne sɛ yɛn nuanom a wɔwɔ amanɔne no ɛyɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn bu afigyaase man wɔn afigyaase man etu mpɔn eti wɔn bɛsi accident and emergency unit ɛwɔ hospital hɔ ɛyɛ afigyaase man a wɔwɔ America nyinaa ne amanɔne nyinaa keka wɔn bɔ mu na wɔn yɛ sɛ wɔn si saa adeɛ no wɔn asi adu baabi a aduru sɛ wɔn bɛ flow so na wɔn ato aso ɛbɛyɛ nice plan wɔn si ɛna ɛkɔba sɛ afigyaase yɛn nso yɛwɔ afigyaase na yɛte afigyaase ne wɔ Ghana ha sɛ deɛ na yɛyɛ na nanom ne afigyaase man hyia yɛkeka atiribo mu ɛna wɔn sɛ yɛsi community center ɛma afigyaase yɛn koraa deɛ yɛfɛ sɛ plan no yɛto no community center koraa yɛnyɛ no auditorium because a very nice plan a yɛfɛ yɛsi ma afigyaase ɛna yɛsɛ afigyaase man nyinaa yɛnkeka yɛn ho bom na yɛnhwɛ ne saa deɛ no yɛnsi eti yɛn nuanom a mo ama no ne nso ama yɛate aseɛ sɛ ɛna afi odwira fashion no yɛnyɛ ne kɛse na yɛmfa ɔmo nso nka ho ne yɛnto yɛn nsa mfrɛ ɔmo so ɔmo nso mmra fie na ɔmo bɛhwɛ fie no to hwɛ odwira ɛyi na ɛdin yɛda so no ɛyɛ afigyaase odwira festival and homecoming summit a ɛyɛ afigyaase ma a ɔmo wɔ amanɔne no ɛbɛka yɛn a ɛwɔ ha no na yɛfa no a yɛhyɛ no odwira no yɛahyɛ mu kena na saa bere no emu ayɛ den na afei no afigyaase ma na ɔmo amanɔne na hunu yɛhia adeɛ na ɔmo nso agyina so na ɔmo de aboa ma afigyaase man atu mpɔn afigyaase man Bafo Ajari Nimfo the second afigyaase continue Asante afigyaase continue ene akasa yi odwira festival na ene ya sha ase se de ye nuanom a Archbishop da omo ano ewa amanone ene wiase afa na nyina akom ho bom se afigyaase man ene de se yefa yentuma pa efura na omo wo moa bi a onpese omo de boa yen ene omo si hospital hon mo no emergency unit e de ama afigyaase government hospital ombusa nanam se de nanam so moye na nanam so ka se oba e waye no ma bebre ebi ni secondary school ebi ni ICT ya ene yesi amegina ni mu ameka sei nananom abomoden apagya ICT asi ho no mo nanso so machines a ye di gum ye computers ne ye di ama ye mofra no no abam no mo besua de no aye den e de ama ye eti ye sere afigyaase man media de sere de e fa na aduame ya so the second na afigyaase man nananom ne nimpanimfo ICT lab a yabomode asi no omo a wa amanone no emeboa ye ne yenya machines mum sebe ya ye ma no ene won na eco school Asante afigyaase no enso benya so mfaso sese yesi dan no afio no be se mfie be se de ohoni machines a ewo hono no bibi bia nim edanto ene ne migina nim ameka sei na bra ye di afahye ekase ya afigyaase man ne afigyaase ma ewa bruche nso ani abre se o me bibi di ama afigyaase man no ne ye fa afahye so ne ye di asra mo se mo meboa ye na mo pefidie emegum sebe ya
yemba no ebenya so mfaso na aboa afigyaase man medamu nyina ase ewo dwumadi a ekoso esui afe na dwumadi no ye hyase ye bɔ no pɔmpɔnso ne hyase paa no de eye September mo behu bebre na mbeti bebre so ye dam ase ye to aso bisa na na se nana enkroto dodo sen na hye wase ewo Asante afiduase ha nkroto be aduanan ene hye afigyaase ase o kyerɛ mu ema yehu di bra Asante afiduase ene mampon twaka eda wo mo entem ye hye mampon ase se ye mampon se bi nakoa ye di ho so ebra ye kɔ ko ba ye no Asante ni kan se oboye mahene ena mampon be kan se da bi so o man ye mahene a wo twa ni sadifa afiri ho no se ye na ekono ye pepa enti mampon kan se wo twa ade ye afjase mahene a wo twa ni sadifa afiri ho enti afjase mampon Asante ni den kan se yen hye mampon ansa emom bibia no a yen kan kire mampon na ye bra but yen hye na se obi hye obi ase se de bisi hina masi bitu hina matu bibia yen on my own emom if you say mampon kura so hini ni wa mama ko di mampon hini for 3 years ko di mampon hini for 3 years ebra manso ba ho no a obutu ho hini no na me ko di mampon hini for 3 years ko so on kusi ade enti ye hye e ko mampon ansa na do tufo but yen hye na se ye nkoa aya amani e de ba entia e ko hye mampon ase ye bisa no ebio se so enkan tete no na nananom de eko ena eko eje wo moman na ene ye ko ni ho so eye mpuntu eto oman o madwene se o mo pese wo mo eko je oman hene di bre ana sama o si sase bi de nyina otumfo so otumfo eno be decide self justice se eko ni hobby so no o ka se yen question but asi no because of Chinese sanitary ono be decide say this time eko ni hobby se impuntu ene about it enti if justice so the person impuntu about one enti mon kokko di mo so na enti otumfo ko ene bit mama side decision yen di entu enforce no nanaka bibi kakra efa nananu mo edi kan ya bedia Asante afiduase ekonwen ho e kire ye o si dana duare ena okoye ansa na meba na duare achi no manso ba afiduase enti ohima no ena betra akonwa no so no otra akonwa no so no eye ekwa itiri kakra de panifo ne se ohima na tra akonwa no so no onhwe akonwa no so onto se ebisiti amani ye regent to human be regent ansana member into mama direct bi a wu ye no ye regent ansana member abidi akonwa no enne efrititi dwumadie yahwefo afijase eya Asante afijase bebre kan afijase na ni kro no edin pan na nananoma me ate asese ye efidua ase dua no ase na meginen eha ene ebefa ye dwumadie no edifi ebremo womo edi dwumadie bia eye odwura afahye woye dwumadie mu ye fa afahye ene nea ekeka ho bebre ebini odwura afahye da yenim na ene dwumadie no ehye ase na ye health work eye mpomntene enantie ena nananom ene kroma ede hye dwumadie no ase yakoba ye nana ene ye kasai waka nsɛmpi akyerɛ ye odwura no emu ene nea ebekoso ewo ye dwumadie a ye die sɛ odwura afahye no emu ene dwumadie a ye die na ha ene ye di ebesi na ansana no menna yaboafo nso ase eye Park Prestige Ventures womo eton tiles papa Kumase eye abusuakruwa junction ena omo ewo eno echi no eye Ice Cafe and Grill womo Kumase Cultural Center edu fieda dia ene ejai live band nya wo pe bia se wo fra manone se homecoming ya afijase fo ma e wa manone bebe ye nyina ye de ne kiremu ewo Ice Cafe and Grill Point and Kill ye kwakire na mo ayepe no maku amayen atoto ne kama eno achi no Ghana Union Assurance womo ena aso yasene na Ghana Union Assurance company dwumadi awodie no car insurance nipadua wankasa life insurance omoye
eno achi no agapade ho insurance bia omoye se wo adwuma bi na adwumakuo wo dwumayefo nyina no wobetimi akona wa anhyo maye insurance anansi achi ba ye bebo adwumayefo ni nyina ho ban agapade insurance dwumadie bia fa ho nsem kodan wo mo efritete since 1932 and omobaye omasom abesine wenum ne aboafo a asoyasena yedi efrititi dwumadie no ebro efijase ene yedi dwumadie ni nyina esi ha adomdom ye ne aye woni da sene efi baabi ajiji si kampo ano nananom de akukuru hwe ase empreka so ne adwumaden afia pma hankra duonu so obenim bosumi ne nsia lana benya fa ho de finge si abrofo nsam ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ye kunyine ye muamo lana ma ye muamo pa ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ye kunyine ye muamo Ghana lesia ye muamo pa lana ma mudaso amansambo mudin baby amukobia